is presented on the 27th, it will be too close to the 3rd of August. So combining these two issues, the joint conference of the Parliament of Ghana and the Church of Pentecost, and the closeness of the date of adjournment, which is 3rd August, the Speaker entreated on the House and the Business Committee to present the mid-year review on 25th. It was in that regard that last week's business statement, we were all informed that the mid-year budget statement was going to be presented on the 25th of this month. So yesterday when I raised it, the chairman of the business committee said they were in discussion. Mr. Speaker, I don't want it to be said. Mr. Speaker will come. I don't know whether you were able to get in touch with him. And I don't know whether when the Speaker gives the date for them to do the advert, in his absence, he also notified you. But in order for us not to be in collision course with him, because he gave a date, everybody is respecting that. President Kufuor will be coming, President Mahama will be coming, President Nadu will be coming, all of us are going. Then the Speaker gave the date. Then only, it is just 4 days later, then only today for you to bring it back. That you are no more. I don't know how Speaker, when he comes back, is going to take it. So we should bear that one in mind. Ɛwɔ sɛ yɛtumi di saa no ɛhyɛ yɛ tiri mu na kyɛ sɛ Speaker berɛ no anaa nkɔmmɔdie wei sɛ nyina kɔ soɔ no na ɔnhyɛ da ɛni hɔ, nti wɔn nso wɔn redwene ho berɛ a ɔbɛba no, asɛm pa a ɔbɛka no, ɛno ɛne asɛm a wɔnom so no ɛtoatoa ho ɛwɔ hɔ. Wei ɛyɛ yɛwura Habib, ɔno ɛna ɛgyegye takra wɔ gyem ɛde ma ɛdɔm dodoɔ no panyin pa abɛdi akyire ɛno no. Director of Research ɛwɔ Institute of Economic Affairs ɛna ɛka sɛ Dr John Kwakye, ɛberɛ a na dwumadie bi ɛkɔ so yɛ a Economic Governance Platform ɛde dwumadie bi ɛtintim so nyinaa no, ɛyɛ kwampa a ɔman no sikasɛm ne ho nkɔmmɔbɔ no ɛbɛtumi agyina ne na so. Dwumadie no aseɛ no na ɔpanin no de ato dwa kyerɛ sɛ wohwɛ baabi a IMF ahoma no sane bɛsi fam na wohwɛ mprempren adeɛ yɛ egu IMF ahoma no ho ne adeɛ no a, nokora Nyame anim nie, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen yie paa. Ebie mu nso watoa so akyerɛ mu sɛ wohwɛ sɛdeɛ wɔman no ɛkwan a yɛfa so yɛnya sika no yɛde bɔ ɔman no ho bra na wohwɛ deɛ IMF mpanimfoɔ so deɛ abɛbɔ mu no a, nokora Nyame anim ni na asɛm bi wɔ hɔnom a ɛdi ka na asɛm no nso so no ɛdi tie. Minister no budget no bɛ read no mid-year no ɛnyɛ different from measures na ɛwɔ IMF program, because already no yɛ agree with IMF sɛ ɛbɛyɛ sɛ yɛnyɛ sɛ yɛbɛyɛ sɛ yɛnyɛ sɛ. Nti if anything at all no, minister no ɔbɛyɛ ne sɛ within the IMF program no na obetumi adjust nneɛma bi nkakra nkakra, but ɛsɛ sɛ wɔ stay within the confines of IMF program. There are some criteria, performance criteria ne adeɛ sɛ o meet, nti wontumi deviate so much. But yɛn deɛ yɛaka sɛ when it comes to revenue, for instance, we can do better. Ne ɔne IMF agree no, yɛn feel sɛ ɛnyɛ ambitious enough, especially yɛbɛ address the loopholes, various loopholes, na improve tax administration, yɛacheck evasion ɛne ade. Then when you come to the expenditure side no so, also there's room for further adjustments. Nkurɔfoɔ ka about size of government, other recurrent government expenses ne ade, ɛhɔ nso wɔbɛtumi adjust. And then yɛhwɛ the composition of expenditure no nso a, yɛfeel sɛ nea yɛfrɛ no recurrent, wɔm sɛ consumption expenditure no, yɛfeel sɛ no proportionally ɛyɛ too high. Capital expenditure no a ɛbɛ promote. Dr John Kwakye, ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ ɔhwehwɛmu de ma Institute of Economic Affairs, ɔno na yɛte ne nkan. Na dwumadi no asɛ ne panin kwankyerɛfoɔ wɔ Peasant Farmers Association, Dr Charles Nyaba, ɔno nso ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ kakra yɛ a ɔde saa asɛm yi ɛto yɛn anim. In terms of our expectation from the mid-year, we expect to see government removing taxes on agro products, machineries, fertilizer, medications, to ensure that their prices come down. If prices come down, it will reduce cost of production for the farmers. Once cost of production reduce on the farmer side, the farmer will be able to put the commodity on the market at a lower cost for the consumer. Two, irrigation is key to agriculture development in any agro-based country. Israel developed their agriculture sector through irrigation. Libya, the same thing. Brazil, the same thing. China, the same thing. So Ghana cannot be isolated. So we expect to see increased budget allocation for reconstruction of the defunct One Village, One Dams and then the Pwalugu multipurpose dams. In terms of inputs, we want to see the government speed up with the input credit system that is supposed to be targeting aggregators to take credit and support farmers. Once these areas are done, there will be increase in food supply. And when there's increase in food supply, there are instances where you have issues with post-harvest losses. So we expect government to put in measures by creating storage facilities, supporting investors who want to take credit to establish food processing companies and then packaging companies to establish to reduce the losses that we have. Dr. Charles Nyaba, wɔn na yɛ executive director de ma Peasant Farmers Association. Nansa da ɛna apaawa bi bɛto odwa ne nyina da ɛyɛ yɛwura IGP Dr. George Akuffo Dampare yɛ na nipakuo bi ahyia ɛwɔ dan bi mu a wɔnom etu ne srɛ ne abasa ɛwɔ ne nsɛm bi ho sɛ yɛnhwɛ na aban no ɛmpam no sɛ bɛyɛ mfimfini 220 na abatoɔ ne mu no wɔnom bɛtumi anya kwan na nka biribi akɔ so tɔtee ɛde ama NPP amanyɔkuo no. Asɛm yi ɛbɛtɔ odwa dodoɔ no na ɛtu ne srɛ ne abasa yɛ a etuatua nkɔɔfoɔ no sɛ twe apea yɛ ebi wi na nɔpɛ awia ne anwummerɛ. Na abere yi a yɛrekasa yi ano wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Ellembelle mmarahyɛbadwani de ma wɔnom berekura na wɔno ɛna ɛyɛ dɔm dodoɔ no ba no dani abɛdi akyire, yɛwura Emmanuel Ama Kofi Boa, wɔn nso akyerɛ sɛ nhwehwɛmu bi akɔ so yɛn ne nyinaa no ɛne sɛ ntotoano bi ɛkɔɔ so no kane Northern Region chairman de ma NPP amanyɔkuo, yɛwura Bugri Naabu, ɛyɛ a wɔn nso agye ato mu sɛ bere yi a yɛkasa no ayɛ sɛ mpanyinfoɔ ahodoɔ yi a wɔn anim de ɛkwan a yɛfa so ɛhwehwɛ nsɛm mu esi aseɛ enya ɛho results no, mekyerɛ National Intelligence Bureau no, wɔnom atumi abɛbisabisa nsɛm bi ɛde afa saa secret audio no a ɛtumi epi abɔnten no yɛ a wɔkyerɛ sɛ ne ho nipa bi kura mpo wɔ hɔ a wɔnom ato nsa ɛde afrɛ no a ne nyinaa no ɛne sɛ receptionist ɛde ma yɛwura yi ɛne ɛyɛ ne ho ni baako bi nso wɔ hɔ a wɔnom afrɛ no. Nti no bere a yɛkasa sɛ wɔn agye atom anaasɛ yɛwura Bugri Naabu wagye atom saa deɛ a, na ɛho nhia sɛ ɛso hɔ a, na mmom ɛho bɛhia sɛ mmarahyɛbadwa no nso no wɔnom bɛtumi asɔ asɛm no mu na wɔnom atumi atoa so sɛ bɛyɛ nsɛmbisa bi wɔ hɔ a wɔnom atumi abisabisa na aka ho ama wɔn de yie ato yie na nkɔnam so ama abatoɔ ne nsɛnsɛm bi yɛ ɛyɛ basabasa nsɛm ne nneɛma ankɔ ankɔsisi wɔ mu. Tape bi a epie, leak tape bi a epie yɛ, yɛka ho asɛm na saa time no nea yɛkae ne sɛ ɛsɛ yɛhwehwɛ mu na yɛhu nɔkorɛ a ɛwɔ mu, sɛ ɛyɛ nɔkorɛ, sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ, sɛ nsɛm a wɔn akeka mu a ɛyɛ ɛkwan a nkurɔfoɔ bi, polisi mpanimfoɔ ka ho a wɔn ka kwan a 2024 election wɔn bɛyɛ na sɛbi wɔn awie mu ama NPP. Saa asɛm no na ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ yɛn nyinaa yɛni kɔ ho paa. Na nnura na yɛ yɛn papa, yɛn nua panin Bugri Naabu kɛsaeɛ n'asɛm na ɔka nyinaa ma yɛhu sɛ ampa so saa meeting na ɛbaa so. Nti nsɛm a wɔn kaeɛ no ɛyɛ adeɛ a ampa esiiɛ. Na yɛka ne sɛ ɛkyerɛ sɛ alarm no a yɛrezi no akɔyɛ adeɛ a ɛsisi a ehia sɛ ɛsɛ yɛhu nɔkorɛ ɛwɔ mu. Nti ɛyɛ sɛ investigation a polisifoɔ yɛ, Ministry of Interior yɛ no, ɛyɛ sɛ wɔn yɛ ne yie ne yɛhu nɔkorɛ no ne yɛhu obiara ne ho wɔ mu no, yɛhu nea mmara no ne no bɛfa. Parliament nso ɛyɛ sɛ yɛyɛ yɛn adwuma ne yɛ make sure sɛ ɛkwan bi a yɛfa so a saa asɛm no yɛde bɛto yie ama 2024 asomdwe aba na election yɛyɛ a ɛcenter on yɛn democracy no ayɛ yie. Nti de yɛaka ho asɛm yɛate. Nea yɛka ne sɛ yɛfa housemaid, but ɛnyɛ ɔmo nko a, obiaa ne ho bɛfa asɛm mu no, mpolisi mpanimfoɔ, woyɛ kɛseɛ sɛ dɛn na wo ho fa asɛm no a, ɛyɛ sɛ ɔmo fa ɔmo nyinaa ne yɛhu na ɛkorɛ ɛwɔ mu. Nda wo ase. Dɔm kuma ba no dani abɛdi akyerɛ yɛ wɔ sɛ gyina mu sɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyɛ yɛ wɔ Ellembelle abatoɔ mpasua so, yɛwura Emmanuel Ama Kofi Boa abusua ne ɛne ɛkɔkɔ tie yɛ no. Na ɔpanin a yɛreka ne ho asɛm nam so ma yɛafa ne boafoɔ sononko ne deɛ wɔgye ahɔhoɔ wɔ n'adwuma mu de ma noɔ no, Yɛwura Bugri Naabu. Ɛberɛ bi a atwa mu, NPP amanyɔkuo no din mu wɔ Atifi Do mantam mu, wɔne ne dwamtirani de ma wɔn. Yɛntie ne nne no akyi na yɛnni bambɔ mu nkɔmmɔ bi seesei ara. Well, this morning they took the lead that they were personal aide. What's his name? SK. SK. Yes. Okay. And my reception also called Ekuya. Okay. We left that they were going to work. And to the office, I can't see my special aide. And then I can't see my reception. Then I started calling because I was getting frightened that maybe accident. So I started calling to see their whereabouts. I learned, I just been informed. They are both at BNI office at Kokuri Junction right now. And that they were picked in the when they were about to come to, and they were picked by the gate by the BNI people. And I learned there was a game with a white and police people were armed and pushed them in and took them away. So I don't know. They are, I'm getting information that they are in BNI Kokuri. So I'm appealing to you, the journalists, and I'm getting some lawyers also to join there and find out what is going on. Why? I wouldn't know because the whole of this week, take, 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 matter. I didn't respond to anybody, and I haven't talked to anybody. I want to know what is going on. Yɛwura Bugri Naabu na yɛte ne nkan ma yɛnni bambɔ mu nkɔmmɔ bi sɛsi a na yɛhwɛ sɛdeɛ yɛbɛsi ate asɛm no na ɛde afa. Yɛwura Richard Kumato yɛ obi a wɔnim de fa kwane a yɛfa so a yɛde bambɔ di dwuma no, afei nso so abɛɛfo ntentafidie no so kwan yɛfa so a ɛdi akɔneaba wɔ hɔ no, wɔnim hɔ adwuma yie paa. Mewura, Awurade asomdwe nka no anwummerɛ yi. Amen. Papa, na wapɔ mu te sɛn? Mpakyɛw, me ho yɛ. Ɛda Nyame ase papapa. Latest development a ɛfiri Bugri Naabu atena yɛba no, menim wate bi na wate bi a yɛsɔ mu sɛn na yɛka ne sɛn? O, na metie yɛ no na ɔse BNI foɔ aba abɛkye ne personal assistant ɛne ne PA anaasɛ ne secretary. Ne special aide ɛne obi a wɔyɛ receptionist ɛde ma no na BNI mpanimfoɔ abɛfa wɔn a yɛde wɔn kɔ Kawukudi headquarters hɔ nom sɛ wɔn mɛbusa wɔn nsɛm baako, mmienu, mmiɛnsa bi. Nti ɛno ho asɛm na wote sɛ na yɛbɔ ɔpanin ne de ama wɔ no. Ɛna so what I'm saying sɛ ɛyɛ two things anaasɛ three things. BNI has the right to arrest anybody, any day, anytime. But because it's a yɛwɔ democracy nti, ɛbɛhia sɛ anytime the BNI arrest somebody, wɔn bɛ make sure sɛ nipa no anya representative to lawyers for legal representation. Number two, ɛbɛhia nso sɛ BNI bɛka the reasons for which you have been arrested. Nti to the extent sɛ wɔn afa BNI fo aba abɛyɛ arrest wɔ ne office no, he is complaining that he doesn't know where the people are. But the location he's talking about is the regional office of the BNI Greater Accra. Nti ɛnyɛ problem biara sɛ 48 hours ni twɛ mu a, then he can complain. Other than that, the BNI as a legal institution will have to work within the 48 hours. No more making sure sɛ two guys now more pick you no, they have legal representation. As to whether they have been picked in line with tape na ɛba out anaasɛ any other issue BNI for feel sɛ they needed them for questioning, that is another matter for another day. Now no deɛ, yɛbɛtumi aka sɛ wotie Bugri Naabu ɛne no a na ɔno ɛɛka sɛ the alleged audio no a ɛnenam no, ɛno nti na osusu sɛ ebi a yɛbɛfa saa nipa yi wɔ baa baako na bɛrima baako yi. And looking at this point no, deɛ ɛkeka kɔ yi no, yɛbɛtumi apick something a ɛyɛ positive in line with this audio na ɛkɔ so no anaa? Oh no, ɔno na ɔka ɛbɛhia sɛ bia na ɛbɛka kyerɛ yɛ sɛ they were picked in line with that. If they were picked in line with that, ne ɛyɛ nneɛma mmienu again. Ne kyerɛ sɛ the state as a country has committed to investigating the tape. And almost you see the BNI, of course, said the tape is more about the IGP. And in the case of the IGP, they decide to use the BNI for this particular investigation. And we will have to wait for the state to finish the investigation. Then the next line of action, ɔmo de ba, na yɛaka one thing. Hwɛ, ɛberɛ a audio yi start leak yɛ na Ghanafoɔ ne wiase nyinaa ɛreka bi no a, are you impressed sɛ woyɛ obi a wonim de ɛwɔ bambɔ mu ɛne fraud matters no, wonim yie paa, woyɛ impressed so far? Wohwɛ process a ɛkɔ so a, woyɛ impressed? No, nothing is happening to the tape. Tape no ɛyɛ asɛm three anaasɛ four na ɛwɔ so. One, ɔsi Dampare kum nipa kyɛn President Rawlings. And ɛbɛhia sɛ the state will investigate Dampare na yɛhwɛ sɛ nipa na ɔkum ɔmo no ɔyɛ hwan, ɔmo yɛ hwan, ɛba ne sɛn na ɛkum ɔmo, yɛsi ɔmo wɔ he. What are the offences? Then number two, ɔka sɛ issues about rigging of an election. That is another issue parliamentarians fo asɔ mu sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ saa particular area no. All the other issues yɛ direct attack on the integrity and the role of Dampare as an IGP. Nti megye di paa sɛ tape ni pie yɛ no, the next day by 9 a.m. na Dampare as an individual wayɛ ne investigations ewie. Dampare will be interested to know sɛ are they just removing me or they want to hurt my family, na wafa ne personal security seriously. Nti mi nua, these are the three things. So o di Bugri Naba deɛ ne ka ho a, ne kyerɛ sɛ the state has taken interest in investigating the cases on the tape. Other than that, ɛyɛ one of those things. Mr Kumado, deɛ Ghanafoɔ ebusa ne sɛ already no yɛwɔ perception bi towards police no ɛne sɛdeɛ nsɛm no esi keka kɔ no. Ɛba ne se yɛ a yɛn Ghanafoɔ no, ɛdeɛn na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na deɛn na yɛpɛ sɛ yɛte ne wɔ yɛasom? Oh, me need the expectation of Ghanaians, but share the line of conversation. There's a level of ignorance and naivety. Nneɛma four na ɛyɛ a police for yɛ: they maintain law and order, wɔn yɛ investigations, they prevent crime, and they ensure sɛ public safety guarantees are achieved. One of the minor things police for yɛ election security. Yɛne Dampare na ɛkɔ Kumawu. Yɛkɔ baayɛ no, na the two political parties were all clapping for Dampare. We were in Assin North with Dampare. Nti sɛ wosi woyi Dampare firi hɔ na wa rig election na police people do not rig elections. Number two, it is the single prerogative of the President of the Republic of Ghana to appoint IGP and to remove same. It's not the work of political parties. Meaning sɛ ebi mu wɔ influencer, they can go to the cluster and influence certain decisions, but it is the sole responsibility of the president. Nti wohwɛ saa line na ɛyɛ ignorance anaasɛ naivety. Na me nua, before sɛ Dampare bɛba, sɛ nipa bebree baayɛ before Dampare duru as an IGP. Na Dampare nim sɛ he is not going to be there for the rest of his life. Nti oyi ne firi hɔ a, ɛnyɛ ne nwanwa. Nti me nim the actual expectations of Ghanaians, but these are the parameters that we look at this issue and say most people are speaking out of ignorance and they don't really understand issues na yɛ involved. Mewura, anwummerɛ yi ma yɛnna wase ɛne wɔbrɛ biribia ne yɛbɛsan aba wo nkyɛn bi. Yɛda ase papaapa. Thank you. Owura Richard Kumɔdɔ ɛna yɛte ne nka. Ɔyɛ obi a wɔnim de bambɔ mu, ɔyɛ susukyerɛfoɔ, ɛna afei so akɔba di wɔ abɛɛfo ntɛntafidie no so no ɔdi mu akotene yie paa. Wɔn anwummerɛ yi yɛne no ɛdi nkɔmmɔ. Wote yɛn ka ɛwɔ Bono Apuoyɛ ɛfa mu, Asompa 90.7 Nkoranza ɛne ne mpɔta mu. Anwummerɛ yi ɔmo nso so ɛkura kaseɛ yi mu. Woba Bono ɛna afei nso Ahafo ne ne mpɔta mu a, Akua Nyaako Kyeame ne mu ne abusuafoɔ no nyinaa nso kura mu ɛwɔ Sunyane ɛne ne mpɔta mu. Sompa 93.1 FM kura mu wɔ Asante mantam. Wosan hwɛ yɛn ɛwɔ Sompa Television so. Yɛkɔ yɛn mu wɔ nsa foforɔ mu. Na yɛkɔ yɛn anim no, yɛaka biom sɛ Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1, YouTube no ɛyɛ Sompa TV, Twitter ɛno nso ɛyɛ Sompa TV anaa Sompa FM. Kɔ www.sompaonline.com. Ɛnsɛm no nyina da no yɛkurukyerɛ de akɔguo nto kɔ a na wakɔ kenkan wo deɛ ɛde ɛfiri hɔ. Na yɛbɔ ɛwɔ nsɛm foforɔ mu no, wɔn yi mu mpanyinfoɔ yi, aban no de tumi ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔn yɛ sika gyegyeɛ ho nsɛm ɛtoɔ no nyinaa no ɛyɛ Ghana Revenue Authority. Na saa bere yi ɛsɛ bi aba abɛtɔ dwa yɛ ne nyinaa mu no ɛne sɛ wɔn dwumadi ahodoɔ bi a wɔn di no yɛ no ɛma aban fans ahodoɔ bi a etimi ɛboa property rate taxes no yɛ a wɔsɛ wɔn gyegye no. Yɛsɛ adwumakuo bi a ɛno ɛyɛ ankorankora deɛ bi ɛna ɛnɛ deɛ wɔn asi GRA anan mu a wɔn gyegye ɛwɔ ɔman yi mu. Na ɛno ɛna anam so nti no, Chamber of Local Governance, yɛtwa ne ti aka ne Chalog no, wɔn de adesrɛdeɛ akɔ akɔma Economic and Organised Crime Office yokofoɔ sɛ adaworoma wɔn nhwɛ nsɛm yi mu na wɔn nyɛ hwehwɛmu esi aseɛ fikɔfikɔ na wɔn hwɛ sɛ asɛm no sɛdeɛ esi teɛ no saa na ɛwɔ sɛ ɛkɔ, anaasɛ bi a saa ekuo yi ɛne GRA foɔ no wɔn aka ntɛm bi a ɛni kwan sɛ wɔn ɛka ɛde gu wɔn yi so. Na ne nyinaa mu no, ɛna Dr Reggie Fiado Fiadomɔ, wɔn yɛ president ɛde ma Chamber of Local Governance, wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ abɔ nkɔmɔ ama nsɛm na emu nkyerɛmu yi a esi ase no, panyin no de abɔ yɛn nsɛm. Deɛ deɛ sɛ yɛayɛ investigation ne yɛhu sɛ GRA wɔ baabɔ bɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɔmo ana sɛ bio aban de property rate gyegyeɛ no ahyɛ ɔda. Ɛno kora na ɛka sɛ da GRA kora no, ɔmo nni ho kwan. Ansa na GRA kora bɛgye no, agye sɛ yɛkɔ parliament ne yɛkɔsesa GRA Act 791 ɛna yɛsesa Local Government Act no so. But that has not been done. But yɛhwɛ mu no sɛ na GRA foɔ no no ɛyɛ ndaadaa na ɔmo bɛdaadaa Ghanafoɔ ɛna ɔmo de revenue collection ama Digital Solutions Limited a yɛfrɛ ɔmo DCS, ɛna ɔmo create government account ɛna private company na se me no yɛtua tax a ɛkɔ government account mu na akɔgu private person ne account mu, ɛna private person no na sɛ bio ɔcontrol Ghana sika. Yɛsɛ ehu sɛ private person korɔ yɛ ara na ɔgyegye sika no a yɛsɛ kɔma assemblies no na wɔtua afi ɔno ara n'account mu, DCS ɔmo private company account na ɛmu hɔ a GRA ma yɛn myassembly dot gov dot gh. Nti me ne wo yɛtua property rate a yɛnim sɛ yɛtua ma myassembly dot gov dot gh, nanso so ɔmo afa kwati kwan so electronic means wotua ma myassembly dot gov no na akɔdi private company na ɛyi. Ɛna yɛsɛ ehu sɛ momo number na sɛ bio myassembly dot gov yɛde ama yɛn no, wotua sika no ama momo number na ɔsi the number does not ntua token, na me ne wo nyinaa yɛnim sɛ wotua sika ma obi token a wo token number na wɔde bɛba wohu nipa a wotua sika number, and we are told that that's the mobile number. Ɔmo ayɛ ɔmo afa saa kwan no so because sɛ metua no sɛ ɛkɔ Digital City Solution, ɔmo mpɛ sɛ Ghana fo bɛhu saa, nti no ɔmo ama ɔmo mobile number, wotua ma mobile number na yɛsɛ mobile number no, it has to go by way of token. Nti saa nneɛma wɔ nyinaa yɛde ho evidence akɔma EOCO, but EOCO fo, they have the state apparatus on their side a ɔmo bɛtumi ayɛ investigation. Yɛn civil society organization, yɛ investigation no, we can't go beyond a certain point. Eti yɛde akɔdan EOCO so ɔmo hwɛ thorough investigation to know that a private company is collecting government account, which is an illegal. Sɛ wosa hwɛ ne nkyɛn, yɛde asɛm so akɔdan fa hwɛ Ghana's constitution, ahwɛ GRA hɔ a GRA hɔ gyegye taxes a, the only account ometumi tua saa tax no gu mu no ɛyɛ consolidated fund. Nti GRA ankasa no, ɔmo ni account bi a wɔ biribiara apart from consolidated fund. Nti sɛ GRA kora na ɛnɛ ɛgyegye kyerɛ sika no a, account na ɔmo de gu mu no ɛyɛ public account, and it's only parliament through an act of parliament ebi na designate account to be a public account. Parliament nyɛ ɔhwɛ. Nti even the myassembly.gov.gh ɔmo de dada yɛn tìmɛmufoɔ no sɛ ɛyɛ government account no kora, it's also an illegal because ɛnyɛ parliament na sɛ bio agye saa account. Ɛne a yɛte yei ɛyɛ president ɛde ma Chamber of Local Governance, Dr Richard Fiadommo. Afei yɛnkɔ yɛ nua bɛrima Kwame Redu hɔ. Kwame Redu ɛyɛ amanebɔni sonko wɔ Asante mantam. Yɛkyɛ sɛ yɛda no yie paa wɔ yɛn kaseɛ mu wɔ Asante mantam, na wɔde ne aporɔbɔ nkakra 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 kɔpiem ɛwɔ Twɛdeɛ Technical Institute yɛ no watwema Kwanwoma mansini mu wɔ Asante mantam. Ɛberɛ a Kwame Redu ɛkɔpiem wɔ hɔ no, adesuafoɔ no de nsɛm pii ɛto Kwame Redu anim. Asɛm a wɔde to n'anim kyerɛ sɛ ɛyɛ a adehyɛ bi a wɔn nim baabi a wɔn firi ɛwɔ mpɔtam hɔnom no, sɛ adesuafoɔ no pie sɛ wɔkɔ kurom akɔtɔ adeɛ koraa na mpanimfoɔ bi ato ahyɛ wɔn so na ebi mo twe sika wɔn so ne ade nsɛm bebree ɛna yɛ ana ɛta akɔ so. Nti basa na ɛde hu boa paa ɛna ɛto wɔn soɔ. Mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Sompa Television ne sɛ YouTube no, mohu sa deɛ sukuu mu hɔ ɛne nneɛma ɛsi teɛ. Yɛntie adesuafoɔ no nsɛm a ɔde ma yɛn nua no. So ɔmo no ɔmo yɛ voice na ɔmo nyɛ, ɔmo ntumi mba, ɔmo ntumi mba deɛ ba. Ɔmo ne yɛbɛkɔ asɛ nanu Sunday last week bi ne wɔ ha na small boy bi baa ha bɛgye student baako charger head, ɛna ɛkaa sɛ ɔmfa ma no, nti okuu fɛ kɔ akyɛ ne bla pɛ ne yɛfrɛ no Bansa, nti ne bla no baa na ɛhyɛni hyɛni di nkɔmmɔ na ɔsɛ ɔbɛ ɔbo tikyani no didi yɛ tɛn maame twe nyinaa na yɛde gyaa maa no kɔɛ. Nti Sunday yɛkɔ asɔre ne apɔn na mbaa baako kɔ baata so kɔ dware, ɔde scissors di n'akyi baata so, nti gɛnti atumi de gu no so na ɔte fam ne ɛkɔkyeɛ no na ɛde nsa keka ɛbɔɔ no kakra deɛ ɛbɔ deɛ ɛbɔɔ no. Nti ɛnora yɛwɔ hɔ na ɔmo nso ɔmo de nsekan ne tuo aba ha. Nnora yɛwɔ hɔ a yɛnkaa bi hyɛ koraa na boys yi baayɛ, Nyame nko a etuo ne sekan ne adeɛ, Nyame nko institute, Nyame nko a nnora mekɔhyɛ mpaase meme ɔbaa mesuro wɔn bɛ wusuusu gate no nti ne ahoma yɛ paa. Ɛno a neɛ ɛkɔɔ so wɔ ha ne sɛ ɛno anwummerɛ yɛwɔ ha na yɛte sɛ meda mewɔ ha na mehu sɛ yɛ girls ne bi di amirika ɛkɔ yɛn inside hɔ no. Enti ɛyɛ na sɛ kaa sɛ yɛn nyinaa yɛnwura inside, obiara nkɔnkɔda ne yɛn lock. Enti deɛ mehu ya ne sɛ Twɛdeɛ boys no ɔmato ahyɛ yɛ school boys no so a ɔmo ko wɔ school mu ano. Sɛ wei yɛ adesuafoɔ yɛ wɔ Twɛdeɛ Technical Institute yɛ no ɛwɔ Atwema Kwanwoma mansini mu wɔ Asante mantam ha. Sɛ no akyi yɛne assembly member yɛ a wɔ mpɔtam hɔ adi nkɔmmɔ, Honourable Augustine ɔsɛne bisa sɛ paapa asɛm no wate ɛho anamontuo ne sɛn? Dedi kan, ahodaso a wɔde bɔ mu sɛ ɔmo wɔ rest, ɔmo rest assure sɛ ɔmo bambɔ yɛ secure anaasɛ ɔmo bambɔ no, so far as sɛ mewɔ ha as assembly member na mesan so ɛyɛ vice principal in charge of domestic ne deɛ, ɔmo bambɔ no ɛyɛ me bambɔ a menhwɛ mma obi. Ɛmmɛtiatia wɔn fa ahodie so wɔ sukuu. Tu yɛn nananom ne ade a ɛsɛ sɛ no koraa no, yɛ organise community durbar sɛdeɛ yɛteeɛ no. Ebia deɛ yɛde yɛn ani bɛhuiɛ no nte saa koraa, na sɛ obi wɔ tirimupɔ bi wɔ adwemmɔne bi saa sɛ ebia wɔbɛba nom ne nkwadaa no abɛham a, wɔn bammɔ nso no, yɛn nso so yɛmma kwan. Obi a yɛbɛkye no biara a ɔnka sukuu yi ho anadwo wɔ sukuu ha biara no, yɛde no bɛkɔ mmara fie na mmara no akyerɛ sɛ ɔno wɔ ho kwan sɛ ɔba sukuu a wabra, ɔnkyerɛ adeɛ wɔ ha, ɔnsua adeɛ wɔ ha, na sɛ ɔse nkwadaa no haw no nti na ɔba sukuu ha a, yɛn nso yɛbɛma mmara no so ne no akasa. Yɛde yɛn ani ahoɔden, yɛnka sɛ yɛbɛbɔ no, yɛbɛ yɛbɛte ne so atua anaa yɛbɛ atuate a yɛbɛte ne sɛ yɛde bɛma mmara na mmara no ne no adi. Me me deɛ a, mepɛ sɛ me assure me kurom a ɛwɔ Twɛdeɛ ha na nkwadaa no nso no me assure mu sɛ wɔn bammɔ ɛyɛ me bammɔ. Sane sɛ sukuu ba kurom a, ɛtumi pagya kuro no. And yɛwɔ nkwadaa a wɔn wɔ ha a wɔn yɛ beyond Ashanti region. Ebinom firi northern part, Oti region, Volta region, eh, Greater Accra, Central region, Western, Western North, eh, bebree. Nti no, yɛnhwɛ sɛ sɛbe obi de ne ba. Me me te a meka sɛ me nso me ba wɔ secondary school. Honourable Augustine Osei yɛ Assembly Member de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Twɛdeɛ ne ne mpɔtam hɔ na wote sɛ wɔne yɛn nuabɛma Kwame Redu di saa nkɔmmɔ yi. Afei yɛtu fa so kɔdi abiresia ma ɔtoa ne nsam mogyabun de ani akyerɛ mo wɔ Bono Apueeɛ mantam mu na ekuro a yɛfrɛ no Nkoranza na yɛakɔ akɔdure yi. Na nansa yi na ɛbɛtoo dwa sɛ Ghana Nwomasua Adwumakuo, mekyerɛ Ghana Education Service, wɔnom asi gyinaeɛ bi a ɛyɛ Dɔkta Mrs Shine Agatha Ofori, Headmistress de ma West Africa Senior High School no, wɔnom agye ne dwumadie de afiri ne nsam sɛ wɔntena nkyɛn kakra na ne nwoma ahodoɔ ne ne nneɛma ahodoɔ nyinaa no, panyin kwankyerɛfoɔ yi a wɔno hwɛ nwomasua so wɔ ne mpɔtam hɔ no, wɔmfa ne nyinaa nkɔ nkɔhyɛ ne nsa. Na ɛno mu na ɛnam soɔ nti no, Kwaadubɔ a wɔnom de bɔɔ no no sɛ school fees ne sika bi wɔ hɔ a wɔgyegyegyegye wɔ aberɛ a aban no nsrɛ no sɛ wɔngyegye saa nneɛma no, ɛno na ɛka ho bi a wɔnom tuu saa anamɔn yi. Nnipa dodoɔ no ara kasa yi a NAGRAT foɔ koraa mpo no kyerɛ ɛyɛ GS sɛ nka ɛbɛyɛ a wɔnom nhwɛ na maame no dwumadie no wɔnom nsa mfa nhyɛ ne nsa biom nanso no wɔnom aba abɔnten mekyerɛ GS foɔ no aba abɛkasa anamɔntuo ne gyinasie yi a wɔn siiɛ no ɛyɛ ne kwan so afiri sɛ maame no ankasa no Ɔfiri ne pɛ mu na ɔde ɔno ankasa ne tumi so gyegyee saa sika no. Na ɛno na Nkoranza adehyeɛ se Kwasi Menka me nso me wɔ bi ka o. Wɔnom ne yɛn ankasa yɛn nua baa yi a yɛne no di dwuma wɔ Sompa 93.1 Kumase ne Sompa 90.7 Nkoranza Akua Boakyewa Oyiakwan Asampeti ano no yɛne ɔne nkorɔfoɔ bi kɔtwetwe nkɔmmɔ. Nkoranza adehyeɛ wɔnom nso deɛ a Wɔsee no no, sei na ɔdane de maa yɛn. Yoo, me nua Pam, me mesusu sɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛsɛ sɛ bɛde maame no adwuma ma no efisɛ wei ɛte sɛ private school a yɛkɔ a yɛma nketewa kɔ a toilet roll madam de samina, madam de ten cedi no yɛde hyɛ atikyafoɔ no den ma wɔn tumi nya ɔdɔ ma nkoraa no nti wei deɛ mesusu sɛ ɛnyɛ bɔne nti me nkoaa m'adwene deɛ anka bɛmfa no adwuma ma no ɛnyɛ bɔne biara. Me me hɔ deɛ mɛtumi aka sɛ ɔmo mfa mfiri no na ɔmo ntwɛn sɛ ebi san si biem a na ebia ɔmo bɛyi no adi a ɔmo ayi no adi. Headmistress deɛ no, deɛ mɛtumi aka afa ho kakra yɛ, ɛntumi mma sɛ obi bɛte sukuu na ɔde wo bɛto ano sɛ hwɛ na hwɛ sukuu no so ma ɛnkɔ yie na afei wobɛwie na sukuu sika no woredidi a, amambuo no ankasa na asɛ woma no akɔ fam, sukuu no na woma no nkɔ yie. Ɛba saa a ɛsɛ sɛ wɔma wopɛ baabi tena na yɛpɛ deɛ ɛbɛtumi ahwɛ sukuu no so ama no akɔ. Abusua Nkoranza adehyeɛ bi ne na yɛkɔ tieeɛ de fa ɛyɛ Dɔkta Mrs Shine Agatha Ofori, Headmistress a na ɔno ɛda WAS sukuu no ano no, ɛno bi ɛno no na ɛno akyi no asɛmpɛti a ɛtɔ kɔ so ɛne adehyeɛ no bɔ nkɔmmɔ ɛna wɔrebisa wɔnom ɛnnɛ yi Ghana ha se nom Anti-LGBTQ plus bill yi a wɔnom ɛde akɔtom ɛwɔ mmarahyɛbadwam a wɔrehwɛ anim sɛ obetumi agye atom ama no aba abɛyɛ mmara sɛ ɛbɛyɛ a obi a ɔbɛfa kwati kwan so ne barima anaasɛ ɔbaa, aboa anaasɛ dua ne adeɛ biara ada a ɛnyɛ ne kwan so no, ɛno nso ɛmmɛyɛ mmara na ɛho asotwe bi wɔ hɔ a yɛmfa ma nnipa no. Nkoranza adehyeɛ nso too wɔn anom tuo kakra de faa ho. Deɛ ne deɛ, mennye ntom sɛ ɛbɛboa, efisɛ Bible koraa ka sɛ aberanteɛ kwan da abɛbaa, nti Kristofoɔ amammerɛ ne even Nkramofoɔ amammerɛ nyinaa koraa ɛtia, nti mennye ntom sɛ ɛbɛba Ghana, ɛna abosomfoɔ nso tia, nti ɛmmoa, ɛmmoa, yɛma yɛani nyɛ den na yɛnyi mfiri man yi mu na ɛmmoa yɛ. Tumi nsi wɔ Ghana ha. Saa deɛ nti a wobɛtumi akɔ ware wo yɔnko bɛɛma a, ɛbɛnsi da. Me nko ara deɛ deɛ, anka mɛka sɛ ɔmo ma yɛn nyinaa yɛnya. Wɔnka nokorɛ na wɔngyae saa adeɛ no, nyɛ saa deɛ a, ɛmmoa. Mmaa ne mmaa bɛda, mmarima nso ne mmarima bɛda. Na wo ara wohwɛ nnɛ ade dɛdɛɛdɛ, ɔbaa ne barima ahyia koraa a, wotumi hu sɛ woanya biribi koraa wom. Na ndɛ mahyia me yɔnko baa na mese me ne ho yɛ me fɛ, enti no me ne no bɛda anaa mɛpɛ no. Ɛnde nnɛ sɛ mmoa me, ɛno deɛ ɛba deɛ ɛndeɛ Ghana deɛ yɛasɛe Ghana ara ne sa. Na ɛsɛ yɛnkɔ yɛn anim koraa. Kɔsɛ nnɛ mmerɛ mmaa ne mmarima wobɛfa wo ho sɛ amena yi deɛ ɛnso deɛ ɛmmoa. Ɛyɛ asedeɛ nterɛ. Ɛba saa deɛ koraa nana yɛbɛyɛ dɛn awo? Because Bible se yɛnwo sɛ mpoano anwea. Na afei deɛ ɔbaa ne barima ɛbɛsi dɛn ahyia na yɛawo amena yɛyɛ? Nti ɔbaa ne baa hyia a wɔn ntumi nwo ma no yɛ yie. Barima ne barima nso hyia a wɔn ntumi nwo ma no yɛ yie. Better way ɛno deɛ ɛba saa deɛ yɛnsan ma. Asɛm wei so deɛ ɛsan nso yɛ another headache topic but yɛhwɛ firi yɛn nananom pɛn so a yɛnim sɛ ɔbaa ne barima na ɛtena ɛna bible no nso ama yɛate aseɛ sɛ barima ho kwan da ɔbaa ho nti sɛ Paloma megyina ha yi na memɛka sɛ ɔfa gyina ha yi a ne to nwensee yi sɛ menkɔbu ne to nwuma ɛbɛyɛ den biribiara ne ne ho a ɛyɛ attraction nti no Sɛ me Paloma deɛ sɛ me nkɔ fa me yɔnko bɛɛma so deɛ ɛbɛyɛ den but me nim obi. Akua Boakyewa asɛmpa atiatɔ kɔɔ so kyerɛɛ nkurɔfoɔ no sɛ sei na mmarahyɛbadwam ɛno nso akɔpie wɔn sɛ sɛ saa berɛ yi a yɛkasa yi deɛ ɛne awi yi yɛagye atom o yɛse yɛndua no dodoɔ mu na ɛntumi mmoa ɔman no ma yɛnya sika mfiri mu ntumi mmɔ mpuntudwuma mfa ma adehyeɛ no nso sɛn na mosi gye no? Oh paapa wi dua no deɛ mengye ntom deɛ nti a mengye ntom ne sɛ seisei koraa yɛhwɛ yɛ youth yi a wi nyinaa ɛsɛe wɔn a yɛsan yɛbɛdua ɛde aba kuro dua yi mu deɛ ɛmmoa youth no nti ɛndeɛ mengye ntom. Yɛnyɛ no yɛnyɛ. Ɔmo yɛ no saa a amanfoɔ bɛbɔ dam na bɛbɔ dam paa nti ka ɔmo ngyae wii no. Wohu sɛ ɔmo nya nkaa sɛ ɔmo nyɛ koraa no ɔmo yɛ nneɛma bɔne bi a ɛnsɛ mfata sɛ ɔmo nya bue kwan deɛ a ɛnyɛ. Na wobɛdua wii sɛn? Wodua wii wɔ Ghana na kookoo yɛn ankasa koraa no yɛ ɔmo hu so sɛ na wii no deɛ na ɛbɛtumi ama yɛakɔ so. Na wii no deɛ mmoa. Sɛ aban ka sɛ ɔma ɔmo adua wii ama wii no aba sɛ ɛna ɛbɛma sika aba deɛ a. Wii no deɛ sɛ na afei koraa na yɛha amanfoɔ. Afei na mmaayaa ne mmarima yɛabɛ so a bebree de saa ade yi ayɛ aduane a wɔn di. Ɛnɛ sɛ ndeɛ na afei koraa na wɔn adom wɔn. Nti aban deɛ ndeɛ kɛn no nko ara deɛ ɛne no nyɛ adwene sɛ wii no deɛ ɔmma wɔn ndua. Ɛno deɛ ɛmmoa. Kakra a mɛka afa ho ne sɛ. Mepakyɛw me nko ara m'adwene deɛ a nka ɛnyɛ bɔne kwan so because yɛnnim sɛ ebia ɛhɔ nso na yɛn mmoa bɛtumi afiri aba because me medwene sɛ wii no ɛnyɛ ade bɔne but ayɛ sɛ Ghana no yɛ yɛnhu ne use. Nti na ayɛ bɔne ama yɛ but nka rennya ade bɔne. Nti maybe ebia na ɛhɔ no nyinaa ebia na kookoo ne nasefoɔ no nyinaa no maybe ebia na Ghana yɛn nhyira nni saa nneɛma no mu ebia na yɛwɔ hɔ yɛwɔ wii ne side nti ebia yɛgye tum na yɛyɛ a ɛbɛboa yɛn me koraa m'adwene no. Dodoɔ no ara susu sɛ yɛde bi yɛ aduro deɛ, nso ne nyinaa mu he, sɛdeɛ nnipa no bɛsi anom no ne nnoɔma a wɔde bɛyeyɛ no, ɛmmoa. Nti megye di sɛ wii no deɛ nnipa nyinaa tu bom sɛ yɛdua a, ɛmmoa. Nsɛm wei nyinaa yɛ Nkoranzafoɔ adehyeɛ wɔnom ne Akua Boakyewa Sɛmpɛ Atiayɛ nua baa wɔno na ɛne wɔn kɔtwetwe nkɔmmɔ a wɔtoo nkra yi de maa yɛn. Afei yɛnkɔ Sunyani. Yɛn nuanom Sompa 98.9 wɔn nso keka wɔn ho. Ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛberɛ a wɔwɔ adwuma mu ara na wɔtee sɛ asɛm bi rekɔ so wɔ Dumasua yɛ no wɔ Sunyani West wɔ Bono mantam no mu. Ɛde asɛm a, ɛde asɛm a, ɛde asɛm a. Yɛntu mmirika, yɛmfa yɛn kamera ne yɛn microphones na yɛnkɔduru hɔnom a, ɛyɛ biribi. Yɛba, yɛwɔ faase kumaa koraa, yɛ wanya mfinhyia no nson, yɛ a ɔgyina class one. Ɛnnɛ wafiri fie, ne papa ne ne maame agya no kwan sɛ ɔrekɔ sukuu. Wɔnam kwan mu a wɔrekɔ sukuu ara, ɛna wɔbɛhunuu sɛ owura bi a ne nose mask, sɛ ɔno nko ara, afei na covid asi ne fie oo, sɛ ebia ɔne ne yere nko ara na covid wɔ wɔn pono ano oo, sɛ henefa oo, nose mask atim ne hwene ano kyɛn kuro yi. Ɛna ɔfrɛɛ akwadaa no sɛ, Boy, bra, bra bɛgye tɔ adeɛ brɛ me. Asa agorɔ agorɔ asa agorɔ, akwadaa no hwɛ papa no anim dinn, ɛne nose mask no a, daabi. Russia ne Ukraine ntɔkwa koraa no, wontiri saa nose mask wei. Nti papa no adwene bɔne bɛwɔ ne tirim. Akwadaa no de hane na papa no sa no kirikirikirikirikirikirikirikiri. Yɛ akyerɛ sɛ papa no, sɛ deɛ adwene na aba ne tirim afa akwadaa no ho o, sɛ deɛ asɛm o, sɛ deɛ asɛm o, sɛ na waboa ne ho dada sɛ ɔbɛte akwadaa no ti o, Sɛ deɛn o, mpaninfoɔ kyerɛ sɛ wɔn susu sɛ wɔto adeɛ bi bɔ akwadaa no a na ɛyɛ sekan. Ohim sekan no sei a rrrrrr pa! Na akwadaa no tirim ho akyɛ mmienu. Na akwadaa no papa, yɛn nuanom Sompa 98.9 ne no di nkɔmmɔ ma ɔsanee asɛm mu. Deɛ ɛyɛɛ ne sɛ anɔpa ɔdwareeɛ, ɔne onua kumaa na ɛyɛ a ne maame de wɔn kɔ sukuu. Na bɛyɛ seven bɔeɛ no na ɔse wayɛ late nti ɔredi kan. Na baabi a ɔfi, yɛ fie hɔ no, Ɔfiri hɔ rekɔ no, nsuo kakra wɔ kwan no so, na ayi store bi nso wɔ hɔ, nkraman wɔ hɔ. Nti ɔse ɔdɔɔgye nkraman no na wafa dan no akyi. Nti ɔfaa dan no akyi hɔ no, fo ɛyi lane bi wɔ hɔ. Nti lane no mu ara na ɔduruiɛ na nipa no hyɛ dammɔtom. Obi resi ne dan a ɔnyɛ ayi ɔnya mbɔɔ so, ɔmo nya mbɔɔ yɛɛ lintel koraa. Aduru lintel aka sɛ ɔmo bɛbɔ beam no, saa nipa no hyɛ hɔ na wakɔtɛ mpoma no akyi. Nti ɔtɛ mpoma no akyi, ɔɔ aduru hɔ no ara na ɔse akwadaa bra. Akwadaa no pagyaa ne ti huu no na ɔsɛ ɔhyɛ ayi mask wɔ anim. Ɛna ɔdane ne ho a ɔɔbɛ tu amirika ba fie na nipa no huru fa mpoma no so pieɛ. Ɛna ɔdi n'akyi de sekan no biaa ne to hɔ na anka wakye no. But akwadaa no nso Nyame Nyame gyee no maeɛ. Wantumi antɔ fam na ɔde amirika. Fie bi bɛn hɔ na binom reyɛ adwuma wɔ hɔ nti Akwadaa no de amirika duruu hɔ na ɔkaeɛ na nkurɔfoɔ no pie sɛ wɔrehwɛ. Wɔpie a wɔanhu nipa no. Bɛ na sɛdeɛ na mogya retu akwadaa no nti wɔrahye no de no baa fie ɛna agya yɛde no kɔɔ hospital na adɔkotafoɔ kɔyɛɛ ne ho adwuma. Cause baabi a yɛte no kuro no koraa tra yɛkɔ na yɛwɔ mfimfini kakra. Woduru Dumosua Dumosua kurom a wo wofa Mantukwa kwan no a Ayi Top fo asɔredan wɔ hɔ. Top fo asɔredan no nkyɛn hɔ baabiara. Baabi a asɛm no siiɛ no sua kurom a wo wofa Mantukwa kwan no a, ayi Top fo asɔredan wɔ hɔ. Top fo asɔredan no nkyɛn hɔ baabiara. Baabi a asɛm no siiɛ no fie mmienu ntam na ɔyɛɛ akwadaa no saa no. Sɛ menyɛ sɛ ɛyɛ nwura mu. Baabi a ɔyɛɛ no saa no nwura biara nni hɔ. Ɛyɛ fie mmienu pefee sei. Ba ɛyɛ akɔyɛ mantam. Abusua, wei yɛ nsɛm a ɛfiri Sunyani Dumasua ɛreba. Yɛn nuanom Sompa 98.9 na ɛboaboa ano a wɔto ma ne yɛn. Afei yɛnhwɛ nkɔ ahoma no so na yɛne yɛn nua barima aberewa Nana Kwabena Tawia Tikɛseɛ mmɔ nkɔmmɔ. Nkra yi a yɛn nsa aka no nyɛ dɛ, ne nyina no firi Dunkwa Ɔnɔfe. Na ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ bi a wanya mfirinhyia no aduasa, 30 years, ɔno ankasa n'akankyema yi a ɛdin a yɛnyaeɛ ne Gifty yi a ɔno nso adi mfirinhyia no 28, 28 no yɛ adeɛ a watumi agye ababaawa no kra de afiri ne nsam. Na deɛ ɔrekɔ atɛn, deɛ ɔreba atɛn, deɛ ɔgyina hɔ atɛn ne atɛntorodo nti no, yɛnkɔ ahoma no so. Aberewa Nana Kwabena Tawie te kɛseɛ, wɔno de n'ani kɔtwa wisa ne hwene santam di nsɛm no akyi a, Yɛkɔ ahoma no so. Kwabena wote yɛn nka a, anwummere yi, yɛma wo adwo. Eh, megye so nua baa. Aberewa Nana, na ho te sɛn? Nyame yɛ adom, mete wo nka na akyɛ. Ah, me wɔ hɔ, me wɔ hɔ, mɛfrɛ wo Nyame yɛ adom akyire yi. Na yɛanya ne nteyɛ sɛ Dunkwa Ɔnɔfe, aberanteɛ bi, eh, wakɔ akɔdi ɔno ankasa ne girlfriend awu. Sɛn na asɛm no si teɛ? Ɛbaa no sɛn? Eh, me nua baa, ɛyɛ nokorɛ, na yɛnkyerɛ atiefo a ɛretie Sompa FM ne afei Sompa TV. Ɛɛ, sɛdeɛ mote no, saa pɛpɛɛpɛ. Wobɛpie mu wɔ Dunkwawa. Ɛhɔ no yɛ Central Region, nti Upper Denkyira East. Na wonim sɛ ɛfiri Central Region so ba Western Region no, ɛmu wɔ ɛbom mpo. Despite sɛ ebi a mining, mining site bi na ɛwɔ a ɛte mu kɛkɛ. Na aberanteɛ a biribi ne din no mɛtɔ dwa, ba ababaawa na ne din abɛtɔ dwa, yɛfrɛ no sɛ Gifty, a wɔanya mfirihyia no bɛyɛ sɛ 28, 28 years. Na ababaawa yi, ofiri Western Region. a ɛyɛ Wassa Amenfi East. Ɔyɛ su sɛ kuro bi a wɔyɛ frɛ sɛ Wassa Saa. Na ɔne aberanteɛ yi ana ɛte dada. Na nkyerɛmu a yɛn nsa kae ne sɛ aberanteɛ no ɔmo yɛ ahɔhoɔ a ɔmo firi baabi. Na ne yere no akra ne sɛ ɔba ha bɛyɛ adwuma. Na wɔahwehwɛ na nyɛ adeɛ a aberanteɛ no ehu ne yere no. Na wei na ebi nyinaa sutire sɛ ɔbaa no ɛwɔ Wassa Saa. Na ɛwɔ sɛ ampa wɔne ne wɔne n'abusuafoɔ ba Wassa Saa. Na wɔbɛpue mu wɔ Satan no, ɛnyɛ adeɛ na abaeɛ no, n'abaeɛ no du nkwaw. Enti aberanteɛ yi ne ababaawa yi nyinaa yɛ dɛn? Ɛbɔ mu tena ase di nkɔmmɔ ara ne no kɔ w'asasa a ɛhɔ ma wɔkɔdi nkɔmmɔ ara. Na ɛno na obi nnim deɛ ɛte bayerɛ ahoma mu a, ɛnnora wɔsan da wɔn ani sɛ wɔreba Dunkwaw. Na Dunkwaw no anɔpa yi ara yi na yɛnya nteɛ sɛ aberanteɛ no ɔne ababaawa no nkɔmmɔdie kɔɔ so na anwie pɛyɛ anaasɛ understanding anyɛ dɛn? amma mu na ɛwɔ sɛ aberanteɛ no tumi gye ababaawa no nkwa ɛyɛ dɛ ɛfiri ne nsam. Na ɛkwan ɔfa so gye ne nkwa ni, wɔde sekan twa ababaawa no kɔn. Nti wohwɛ mfoni a mede ne ɛyɛ videos a mede ama mo a, wohu sɛ abaawa ababaawa no anim butu fam. Wodan n'ani a, wohu sɛ wɔatwa ne kɔn no ara ma no aka honam ketewaa bi na ne kɔn no ayɛ dɛn atumi ate. Na ɛbaa no saa na ɛwɔ sɛ ɔdwane. Enti aberanteɛ dwane, wɔanyɛ bɛ papa anwane amfa, ɔdwane fa baabi a scrap, wɔn a wɔyɛ kɔndɛm kɔndɛmfoɔ yi, wɔsesa bi no. Ɛhɔ na odwane fae. Enti mohwɛ sɛdeɛ aberanteɛ nante mu ahye na ne ho ayɛ mogya no. Ɛna kɔndɛmfo bisaa sɛ, Aberanteɛ, na wakɔ he a wo nan mu ahye a mogya mogya ayɛ yɛ wo? Na kyerɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu a, ɛnyɛ adeɛ a ɛtɔ aso mu. Na ɛwɔ sɛ wɔtumi kye no. Nti wɔyɛ saa nka wɔda wɔn nsa keka no. Na ɛhɔ na aberanteɛ bɛkyerɛ mu sɛ sei ne sei na ayɛ dɛn asi. Na ɛwɔ sɛ wɔma polisifo aso te a aberanteɛ yi ara san so de dii ara ma wɔkɔeɛ a na kyerɛ sɛ Dunkwaw atɛkyɛ mu hɔ. Ɛno hɔ ɛyɛ sukuu anaasɛ ayaresabea bi a wɔfrɛ sɛ St. Mike School. Ɛhɔ no ɛna aberante yi atumi akɔ nwura mu dan hɔ bi a watumi atwa ababaawa no ti. Wohu ababaawa no, ababaawa no kamakama, ababaawa kɔkɔɔ kamakama kamakama a kyerɛ sɛ ne ho ɔfɛ yie paa. A kyerɛ sɛ nipa dasani anaasɛ ne boy anaa ne kunu a dabi deɛ bɛware no atumi agye ne nkwa afiri ne nsam yaya. Nti nuabaa, ɛyɛ awerɛhoɔ kyɛm apolisifoɔ asɔ aberante no mu a mene wo kasa yi. Ababaawa no amu no nso Theater no a yɛde no kɔ Wassa Akuapɔn Hospital kɔhwɛ no kwabɛn no deɛ ɛwɔ no yɛama atiefo aso ate. Aberewa no na ma yɛmfa wo nsia na aba abranteɛ no ɔno nso firi Wassa saa hɔ anaa sɛ ɔfiri Dunkwaa hɔ bi? Ɛɛ abranteɛ ne ababaawa no nyinaa sɛ wohwɛ mfoni no a wɔn nyɛ Akanfoɔ wɔn mmienu nyinaa wɔn nyɛ Akanfoɔ babaawa no tua sɛ ɔba ase ase a Atɔe mantam yɛ ne ɛyɛ mfimfini mantam no adeɛ a adwuma wɔ ha bɛkyerɛ small scale mining no ebi wɔ ha wɔn mmienu nyinaa yɛ nti ababaawa ne abranteɛ no Ɛdeɛ ɔmo firi soro hɔ ana ababaawa no kaa no sɛ ɔbɛyɛ adwuma. Adwuma na ɔkɔɔ saa hɔ sɛ ɔkɔyɛ adwuma no a abranteɛ no adaadaa no na akɔdu nkwa akɔku no ato. Ese na amu no wɔ hefa? Apolisifoɔ nso ɔmo akye abranteɛ no ɛɛ akɔ akɔsi Ɛɛ me ne wo sɛn? kasa yi sɛ deɛ ɔpolisifoɔ nsɛm ɛnyɛ apolisifoɔ na ɛkye mmeranteɛ bi a ɔmo yɛ condemn ɔmo sasa condemn ne scratch yi bi a ana ɛkye me kye abranteɛ yi a me ne wo kasa ɔmo apolisifoɔ nsa ka nkyɛn ababa abranteɛ no ɛwɔ polisifoɔ nsɛm a polisifoɔ ahwehwɛ mu sɛ ampa sɛ wɔn na okun no anaa nyɛ sɛ ɛnyɛ na okun no a, ɛɛ deɛ ebefi mu aba biara ma atiefo aso ate. Aberewa da na meyɛ fa wo si aseɛ deɛ bɛda ase ne wama ne bɔ wae. Mm, me nua baa me nso meda ase paa. Abusua, Aberewa da na kɔ aberanteɛ wia ti kɛseɛ na ɔto nkra de firi ɛyɛ Dunkwa ɔnɔfee aberanteɛ a wakɔ akɔkum ɔno ankasa ne girlfriend emu nsɛm na yɛtie yei. Dwumadie bi kɔɔ so wɔ Adantia na ka ho bi ma NDC amanyɔkuo no di mu panin kwankyerɛfoɔ baako a ɔno nso so de di mu akotene yie paa. Owura Bernard Oduo Takyi, wɔsan nim de ɛfa sikasɛm ne ne ho ntotoɛ na ɔkyerɛ sɛ NDC amanyɔkuo no nkunimdie a ɔrehwɛ anim sɛ Nyame yɛ adom a 2024 wɔn nsa bɛtumi aka no ɛhyɛ aseɛ firi nnɛ yi ara hyɛ aseɛ nso wɔ fam hɔ nom. Na afe assembly election no election 2024 sɛ NDC ebetumi awini a edepende wɔ assembly election 2023. Megyina hɔ yi menyɛ branch executive, menni position biara wɔ NDC mu. NDC ahoɔden yɛ branch executive. Kwakyire Nyame ahyira Kwakyire so special. Aban bi a ɛbɛba no saa NDC ba biara no a nipa kɛseɛ pagya firi Kwakyire. Ɛwɔ sɛ yɛ winne Kwakyire in 2023. Look sɛ party decide sɛ wei na yɛ support no, wo a wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛkɔ akɔ support obi a party yɛbɛyi wo afiri party no mu because yɛmma yɛn mu nkyekyɛ. Yɛse wopɛ sɛ wokɔ assembly man a fa wo din bra na yɛnto so aba. Every democrat biara no you allow for contest. Enti sɛ nnipa du koraa na ɛbɛba a you line them up na branch foɔ no nto aba nyi baako mo yi no wie a mo ma maso nte. Sɛ yɛbɛtumi agye kwatire a ɛyɛ NDC na ɛbɛtumi agye kwatire and yɛreba abɛyɛ joint campaign that is how it's going to be me ankasa mɛba down abɛdi bɛyɛ one week ansa yɛato aba no mamma a me yere bɛba. Yɛpɛ sɛ yɛma NDC mpanimfoɔ hunu sɛ tete no a ne yɛse kwatire deɛ wode ataadeɛ koraa hyɛ apɔnkye a yɛnto ma no NPP no atwam bi mmerɛ no ara nie. Bernard Oduro, ɔdi akotere wɔ NDC amanyɔkuo no din mu, ɔsan yɛ awenade wɔ sikasɛm ne ne ho nkekaho mu. Na yɛkɔ Bono kuropɔn no mu na Sunyani, ɛhɔ na aba abɛtɔ dwa sɛ Covid 19 yadeɛ yɛ anansa yi ada World Health Organization wɔnom de baa sɛ ho nsɛnkyerɛneyɛ no hwɛ akɔ fam nti no wɔnom abu nnua ne ahan de agu so sɛ ɛnni hɔ biem ama Ghana Health Service nso kyerɛ sɛ wɔnom agye atom na mmom ahwɛ yie ne nhyehyɛeɛ na ɔmanfoɔ no mfa nni dwuma. Abɛtɔ dwa sɛ Sunyani kuropɔn no mu no, wɔnom asa anya Covid 19 case no bɛyɛ sɛ 26 wɔ afe yi mu. Na ɛno mu na yɛn nuanom a wɔwɔ Sompa 98.9 Sunyani wɔnom ne Municipal Disease Control Officer yi a wɔno wɔ hɔ Yɛwura Zakaria Mohammed twetwee nkɔmmɔ. Nsɛm mu nkyerɛmu ne ahobanbɔ ho nsɛm bi a wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ na ɛtwa sɛ amanfoɔ no fa soɔ no, wɔde ne nyinaa mu mmubuiɛ de maa wɔn. Mose. Ɛyɛ vaccine a yɛwɔ yɛ J and J a dodoɔ ara frɛ no Johnson and Johnson, ɛyɛ Jason and Jason. Na ɛno no yɛ one shot anaasɛ one dose. Wowɔ a woawie. Na after 3, 4 months no so wowɔ ahokwanya sɛ wobɛtumi asan wɔ second one a yɛfrɛ no booster dose. Nti seesei ara no sɛ memfa no sɛ wowɔ Pfizer first dose a, woba a yɛbɛwɔ wo ɛyɛ J and J no as a second dose, ɛno ara nso bɛsan serve as a booster dose. Saa ara nso na wowɔ ɛɛm AstraZeneca koraa no a, wowɔ baako, mmienu a, yɛbɛsan awɔ ɛyɛ ɛɛ J and J no ama no ayɛ ɛyɛ booster dose. Na covid 19 no yɛ adeɛ a memfa no sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ, manfoɔ bebree nim sɛ yadeɛ no deɛ sɛdeɛ ɛɛ ɛkɔ anaasɛ yɛnte ne din bio, ɛgu so wɔ hɔnom. Yɛsu nya ha sei, so far this year yɛanya 26 cases ɛɛ as compared to last year ɛɛ figures no wɔ fam all because sɛ Sɛ wohwɛ nnipa a wɔawɔ Covid 19 vaccine wɔ kurom ha sei a, ɛyɛ adeɛ a wɔdɔɔso paa. Na deɛ ɛwɔ mu nie, Ɛm sɛ wie Sunyani sɛ we have a target of 114,000 people ɛsɛ wɔn paneɛ bi. Out of this figure no, emu little over 72,000 na awɔ first dose. Saa nso na emu little over 52,000 so na awɔ ɔmo first dose. Nti saa nkurɔfoɔ yi 72,000 ɛsɛ nka ɔmo wɔ deɛ ɛtɔ so mmienu. Na dodoɔ no ara no yɛ nnipa a mefa no sɛ ɔmo adwene no asesa kakra because sɛ ebia ɔwɔɔ first one no nsunsuansoɔ a ɔnyaeɛ no ɛnni kwan sɛ obiara di yaw anaasɛ biribi saa anaasɛ ɔyɛ confused anaasɛ bi a ɔdwene ho. Sunyani kuropɔn no panyin paa yɛ ɔno nyalewa ahodoɔ wɔhwɛ ne tuo no soɔ ano, ɔno na ɛda ano yɛ Wura Zakaria Mohammed ɛne ɔne yɛn nuanom ɔmo wɔ Sompa 98.9 Sunyani no twetwe nkɔmmɔ yi a wɔnom nso too bi de maa yɛn yi. Na ɛwɔ saa nsɛnsɛm no mu a aka ho bi ama Sunyani yɛn nuanom Sompa 98.9 nso ɛnnɛ wɔsan trɛ wɔn nkwaaba mu yie paa ɛma ɔkɔpie mu wɔ Peniel Glory Preparatory and Junior High School yɛ a no ɛwɔ Sunyani wɔne kɔfarebae yɛ a ɔyɛ obi a ɔwɔ ahomegye mu wɔ nwomasua mu Owura Stephen Atua Ɔpɔn di nkɔmmɔ berɛ a na kasakyerɛ ne abasobɔ dwumadie rekɔ soɔ na ne nsɛm a ɔde too yɛn nuanom anim yɛ tiawa kyerɛ sɛ ampa aban no wɔtu kyɛ de ma no paa ɛnam nhyehyɛeɛ bi a ɔde ba nwomasua mu. Seesei aban no ani abere STEM education. Ɛm sɛ that is the way to go. We need to produce a lot of technicians, a lot of the people in the engineering and other areas a ɛbɛtumi aboa ma rapid development aba ɔman yi mu. Enti ɛhɔ nso no, mɛbɔ aban no abɔso aka sɛ ɔntɔ nkɔ so na yɛntumi mma saa STEM education no nyi ntrɛ ha. Ɛno na ɛbɛboa yɛn man Ghana na yɛatumi akɔduru baabi a yɛpɛ sɛ yɛdu. Our education system is in transition. Ɛɛ system biara wɔ hɔ yi no, wobɛtumi a operate a, ɛdu baabi pɛ ɛɛ sɛ biribi sesa wɔ mu. So the transition will come. Na ɛtɔ da bi a transition no mu no, ne management no ayɛ a na ankɔ yie pii pɛ, people begin to complain. Of course, ɛnnɛ a ne yɛasesa system no, yɛse new syllabus, ɔkyena a yɛse dabi, yɛnsan keep old syllabus no ara. Enti no, ɛyɛ a na ɛma atikyafoɔ ne yɛn a yɛhwɛ school so no, ɛdu baabi a na yɛnhu ɛkwan no yie. But sɛ aban bɛsi no pipɔ na waka sɛ oh wei ne yɛde rekɔ for the next ebia 5 years na yɛn evaluate ne yɛnhwɛ nea ɛtɔ sin wɔ mu ne nea yɛbɛtumi de aka ho, nea yɛbɛtumi asiesie, nea yɛbɛtumi ayɛ ne yie na anka yɛatumi ama system bi a sɛbesɛbe ɛdi mu atena a anka ɛbɛboa. Anwummerɛ mekamfo de ama wo sɛ wopɛ Mizo ne 5G no bi a, bɔ mmɔden ma wo nsa nka bi na ɛbɛboa wo. Yɛ nkorabata bi a wokɔ Sunyani Sompa 98.9 a wobɛnya bi, wokɔ Nkoranza Sompa 90.7 nso a wobɛnya bi, ɛna afei nso so ba Sompa TV ɛne Sompa 93.1 a wobɛnya bi. Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic, Ahwea Overseas so wokɔ a wobɛnya bi. Be Kind Supermarket, Sister Sɛwa, wokɔ hɔ nom a Abawa Sport yɛ a ɛno ɛwɔ Anomaanye Post Office hɔ a. Mama Esther ɛwɔ Adom ne Asomdwe Junction yɛ a kyerɛ sɛ Baptist University no berɛ a Abuakwa hɔ nom ara na wɔwɔ. PNC Ventures Anomaanye Taxi Station no wɔne Charity Hospital Junction na ɛdi nhwɛanimu. Nasachi Enterprise nso wɔ Asafo Abinkyi yi a wɔne VIP Car Park no na ɛdi nhwɛanimu. Anaasɛ woba Sompa TV ha sei a, wo nsa bɛka bi. Wohwɛ TV no a, number no a ɛgu ase no, mpakyɛ yɛ a frɛ na wo nsa nka 5G ne Mizo no bi. Anaa wobɛfrɛ number yi na baabi a wɔ biara no, yɛadi nkɔmmɔ na yɛde bi ama ne wo. 0246 270 221, 0246 270 221 anaa 0558 10 6348, 0558 10 6348. Universal Natural Clinic anwummere ɔse bra, deɛ na ɛha woɔ, yareɛ bɛn? Woatena ase akyɛ ama yareɛ no nso atena wo ho akyɛ, nti ba saa no a yareɛ no ayɛ korankorɔ na aka wo so a, ɛyɛ Universal Natural Clinic ɔno na ɛrefrɛ woɔ. Wɔse honam yaa ne adeɛ nyinaa nso so no wɔtu aseɛ de ama wo. Deɛ ɛnkɔ yie wɔ wo nipadua no mu no bra Universal Natural Clinic. Wɔse woba a yɛde abibiduro paa na ɛbɛyɛ wo nipadua no ho adwuma na yɛagye wo afiri ɔhaw ne amaneɛ biara a wonam mu. Deɛ nti a ɛwɔ sɛ woba Universal Natural Clinic ne sɛ, sɛ stroke no, yɛntu aseɛ, yɛbɛtu aseɛ de ama wo. Saa nso so na honam yea nyina, ɛfiri wo nan mmrom kɔsi w'apampam, nnompe mu, nkasɛɛ mu, sciatica ne yareɛ bi a ɛkeka ho biara no, ɛyɛ Universal Natural Clinic. Na deɛ ɛwɔ mu nie, wɔse abɛɛfo afidie nyansaboa kɔ ahuntahunu wɔ hɔnom a, yareɛ biara ahinta wɔ nipadua no mu hɔ no, yɛbɛhwɛ na yɛayi de afiri hɔnom. Nti sɛ malaria ne typhoid nom ne ulcer ne stomach problems ne adeɛ nyinaa no deɛ, mesrɛ wo, ɛyɛ Universal Natural Clinic, Atonsu S-Line, yɛ a yɛbɛn Bonsu mu hɔ a, Atonsu S-Line, yɛbɛn Bonsu mu hɔ a, 0556 224. 102, 0556 224 102. 3A Herbal Centre, wɔnom se yɛnka nkyerɛ wo sɛ wo a ɛnnɛ anwummerɛ yi kooko ɛha woɔ, wo a ayamtim ɛreteetee woɔ, ɛne wo sisi yadeɛ ɛretwe wo hwimhwim mu no, nya aboterɛ na tie yɛn, ɛyɛ 3A Cold Capsules, wɔnom se ɛyɛ kooko master nti no, ɛyɛ a na woagye bi na atumi aboa wo. Kooko no deɛ ɛtuatua wo tompo ano, deɛ ɛtuatua w'ani ase, wo honam dua no ani nyinaa no, ɛretu aseɛ de ama wo ama ahotɔ ayɛ wo kyɛfa. Saa nso na sisi yadeɛ yɛ a na ɛya papapapapa, Wokoto a wontumi, wosɔre mpo a booboo, wontumi nni dwumadie bi a ɛsɛ fata. Mesrɛ wo, ɛyɛ sisi yadeɛ aduro, ɛno nti wonya bie no na ɛreboa wo. Saa nso na ayamtin, constipation, no nso ɛretu aseɛ sɛ ɛwɔ te sɛ deɛ bankye yɛretu a kyerɛ sɛ ne mma nyinaa no yɛyi de afiri aseɛ. Mesrɛ wo, ayamtin yɛ a na ɛyɛ yade bɔne, woanhwɛ yie a nneɛma ahodoɔ ne nyarewa ahodoɔ yi a ɛde bɛba akyire no ɛnyɛ asɛm ketewa. Adɛn nti na womma wo nsa nka 3A Cold Capsules no bi, Cocoa Master, na ɛnni wo akagyinamu wɔ sisi yadeɛ, kooko ne ayamtim haw ho. Na bɔ mmɔden fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kolinak Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal ne Apidank Herbal. Wo nsa bɛka bi wɔ ne dodoɔ mu. Wopɛ ne nkorokoro nso atu a, beaeɛ ahodoɔ yi a yɛtɔn bibiduro ne ɛyɛ nnuro ahodoɔ, aborɔfo deɛ no nyinaa no, wo nsa bɛtumi aka bi atɔ. Wopɛ nkyerɛmu a ɛsi ase a, gye ahoma yi na frɛ 0546 107 107 0546 107 107 Abusuafoɔ, yɛse kwan wɔ asɛdeɛ koraa na ɛkɔwie wɔ aboboano anwummerɛ yi, yɛn nonsia berɛm kaseɛbɔ na ha ɛna yɛde resie Yɛwura Asante Yeboah Benedict ɛyɛ samufoɔ panyin, Kukuah Veronica Jando, Akosua Asamoah, Yaa Grace ɛne Akosua Gyewaa Kɔdeɛ, Sɔfo Maame Premani, Yaboama Wɔnom nyinaa ka ho bi na kaseɛ ɛtumi bɛdom wɔ Sompa 98.9 ɛno wɔ Sunyani Akua Nyarko Aborɔnoma wɔne Kyeamini mu Nana Poku ne sie mu nyinaa nso yɛ wɔnom afa mu deɛ ɛna Nkoranza Sompa 90.7 ɛno nso so wɔ Bono Apueɛ mantam mu ɛno nso so yɛn nua baa Akua Boakyewa Oyi Akwan Sɛmpɛɛtia wɔne ne dɔm Papa Toast mu ne Imamo wɔnom nyinaa yɛ wɔnom afa mu deɛ. Papa Dave ah Mister wɔ no na ɛhwɛɛ yɛ a Sompa TV no so wotumi hwɛ yɛ live anwummere nonsia berem kaseɛbɔ no yɛde ɛbɛsom mo. Me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah anwummere me ne me bra. Nana Kwabena Kɛse. Yɛsɔre so, ɛyɛ asɛmpɛ nipa dwumadie, Ofosuo bɛɛma, ɛnnɛ deɛ ɔde ba no deɛ kyɛn kure yɛ a na wanya bi, ɛkɔɔ ba gya sisi mpere mo eh, wagye adwa dada, wɔba abɛtoto nneɛma de nnwom asiesie akwan mu de ama Ofosuo ne n'apamfo.